Mwakwaba as I the Daakyehene Kwaku YouTube channel so and maybe yase bi modina se de na yashase enne obi obuza se na de na Daakyehene Kwaku e wo de maye enne dua de Daakyehene Kwaku e wo de maye ne se Daakyehene Kwaku se obehye mkran obe motivate nyina yes obe motivate ye ho ni nyina ne se ya na etoda ba bia ye fa ne yesef ba bia hu ne se ye wo no ya na ihu ni se niam e kachi ama ente sa eni man kachi esan se ba bia wodi woni ebu level na wo pese wuduru abrabo mu no ana nipa bi a wo hwe no no obekum na sa nipa no so atageti ba bi fufuro ono so ba bi wo no wo mpewu ono so atageti ba bi fufuro ba bia wo no so no obi atageti pa nti yemu ye nini ba bi be fa na yesef ya na ye nhunu ye wo ye nimti tambia no ye prese tambia be ko no ye no kre baby opese okono obi adika ho ono nso mpe ho opese okono ni nti enne dua ye be motivate ye na ye nyina ye tie story bia eba na ye nyina ye fa kwadwendwe mu ye na ye hwade onya subscribe ya obetimi subscribe e wo video na sisi ye di inko ko na twe subscribe mu mi anso na ni adoma so se be video bia drop ya onya bi ahwe e wo Daakyehene Kwaku dwuma bi so ebe story ni nyina ne sei odifo bi tenase because odifo a meeting di nesusu obi efe na mansamusa obi a wo sua de kakra wo tire research kakra no odo nya kwanya bia na obetimi a research obetimi agogo who is mansamusa yes ye kasa odifo a onene obi a oyo odifo ankasa ono ni story na book bi ehwe so de ema nipa bi resada abaho so de dodo na anim no yes nti mansamusa obi a wasua ne hwande bi ehunu so e wo for even basic ne onne the richest person who has ever lived yes papa bi tena se na wo sa fan se sa wo for no bi a wono so e wo ska yipa ene baba akopɛ one ne baba ako pɛ ene netie na papa ne hu se emse ne ba no e value ahunya de na papa na nya ne se de ono asenya sika ahu ne se sanka ne ba no value se ampa na japade ana sika ekuta no no o ba bi a eso mane ni eji ana eso mane ni eso ti dakru bi o na dwen se o be so ne ba nsa e de na kosra obiani bi you're going to pay a visit to a certain farmer obiani bi a ono so ebe o mo kakra na wade akola ikoye ti akola ikoye o hwekuani no nkraman a okuta efi a wotimu fence wo bia ni hu asase kakra ene odo na ohwe niama we nyina to body trinku na ohwe ni mo no steady no de to 20 papa de no sa o de steady to 20 papa de ni mo nti we no mo ba fi no ana papa ni kusa ne se meba me do kwasra kuani no na me gidi yese de course bia wo hu na de ade na obetimi aka afa side trip yi ana akwantu ayetu yi no say that akwantu ayetu yi bi mani oni on bebre ho in fact aboa me yi pa adintra because ye krama e wo fi ha e ba kope ba bi ade me ko e no okuani ni kuta nkrama makoma kofo ba bi ayeti ya sase ya to fence wo na fa won yeketuwe okuani na sase ne so if you kura on to fence wo the neighbors na na serve as the fence wo na ade san se de neighbors nsi ba ne nchei eno obedi nkomo ewere anaju esu nu nyina ansa na obi akoda no that you say se ya de ye wotutu sa akuani ya ene ye mom ne ye hiafo ye mom ne ye hiafo esan se ye krama ye ba ko kuta nkrama fo na sase kakra ye to fence obi amfa ni fie mu ye de ya to bi afa kakra ye krama ye ba ko na de twena wo se yen that ye duane ye to ne ye di one de wudua abusuafo
asɛm na wie ni o wontie ne yie paa ɔno deɛ ɔhu ne sɛ ɔmo aduane a ɔmo die no ɔmo tɔ no ɔmo adi baakuani na ɛkɔ ne nkyɛn no ɔno deɛ aduane nankasa no odua nti ɛne ne ho ana yɛ rich nti wɔse kuani no mmom yɛka sikani a dad kuani ne ɛwɔ sika kyɛn hwɛ baabi a wote no ɛne baabi a me Daakyehene Kwaku Bronya meti sɛdeɛ mesi hunu nneɛma different from baabi a wote sɛdeɛ wo nso si hunu nneɛma fa papa ne hu ni sɛ baabi a no ɔno wɔ ɔno na ɔde fo ba ɔmo tu kwan kɔɔ yɛ na akwadaa no kɔ hu wei no ɔno nso baabi wɔte no ɔno nso hu ni sɛ ɔmo mmom de yɛ ahiafo ɛnɛ deɛ na wode tu ho fo na deɛ na ade hyɛ ho nkran baabi a wɔ no obi nso so atagɛte baabi a wɔ no paa ti yɛde hyɛ ho nkran sɛ yɛ baabi a ɛtene nneɛma yɛhu no different from baabi a onipa ne te ɔno nso hu nneɛma ɛnɛ menkasa bebree Daakyehene Kwaku Bronya sɛ kakra yi ɛna ɔde ma wo sɛ wɔn so fa bɔ kotodwem na fatu wɔ ne wabusuafoɔ fo na kyerɛkyerɛ wo ma ne wo ma anuanom nyinaa mede wo bɛsia ɔnsubscribe yɛ subscribe ɛma me ɛwɔ video no ase pɛɛ na di ho adanse akyerɛ afoforɔ nso nyame boa a yɛwɔ da sɛ nnɛ Daakyehene Kwaku Bronya YouTube channel so ni nkyerɛkyerɛ mu nyinaa